ahwefo nyina akwaba edeba attention TV so mo ni sa attention TV de in some I get na ha awaye man money amai foforo so no ne eboabo no ne aso so project so nsuo e de abedan ahwefo ne busuafo enden some ha beto monten so no eni enyan ye susu ye papa na insam ne nyina ne se e ya de a maaywa mienu bi a che se omo nyina no omo efie dunsia na maaywa mienu ebusuafo Galamsey ayekoswo ye manga ne ho anu se ama bayo bi hu se nsuo bi da ba bi mo so mo kwa akodware nsuo no na bra mo dware nsuo na no hu so ba kwa akoto aye Galamsey amena yi mu ama mayo yi atwa na nanu e won sie do na abra nsam no e ba bonten so na mu nkyere mu enie samfo aduam na arawosem afi ho eba ene se suko enkwada we maya kora enfie edunsia emaya womo eyamienu womo nyina 13 years ba ko ede Alicia na ba ko so ede Anita Sare amania ne kire se womo ene womo mfefo di agora ene beto mu yakwaburu nsuo na nsuo na womo kwaburu no sana ba bia nsuo ne da no Galamsey amram na ebi dida ho enkwada maya mienu akwakotwa Galamsey amranim amare hosam dia ba beto dwa ene se wonom nyina ewu wabra wonom ekoto amnanim ara hosam ne se wabra womo ekoka amna na se no womo wo ho bi e kire se womo bra ye pa ansa na maya no ba bia womo ko se 102.9 FM na ensuo etata mu ntino womo bra nsuo ansa na womo tumi yi womo enti enam cha womo cha ye wasase na se a ensuo tamuo ni ntino wabra womo eyi enkwada maya mienu no na wonom enyina da aye awrade dia kwakwaya bra hosam pa bra Facebook ne so o check 102.9 FM na de SC emaya mienu 13 years womo so mo kwakobru nsuo ba bia nsuo ni da no sana Galamsey amnam na yi bi da ho womo mienu ena akwakokam wabra ye yi womo no Alicia ene Anita Sare tabre wonom nyina da aye awrade dia asam na busua emu akwakoya yie papa emu ya oba Facebook ne so na wo be ho emaya 13 years a wonom de da wa free mu anese asam no akwakoya abrako sampa ni nyina da aye foma godie to Ghana ha ye to aye sensase ye sensu a ya adwene kura se ye tumie kura ye nsan kata so no ena enkwada mienu we wonom akwakotomu asabre wonom aye awrade dia na asami kwaba asa no ehu ya se ya mani boni Jacob ejeni boaten kokoto ekopie mu ewo ho na wone adansefuo bia arehosami esi ye no mo ewo ho edi nkomom mientie nkyirikire mu a wonom edito kwame ani eye fiada itwa mu ena ye na wotwe eye busome na ne de to so aduonu baako ena semi isi ye na de wo mnya ne se eye Galamsey a omo ye bi wo samfo aduam ho na nsuo bi da ho aye frɛ ne dankran ye nyina yesusu ananum na ye dwale na nam Galamsey na omo ye ne nti no asensuo no ma unhu nsuo na nam no enti pit na de da ho no enumu bi na ya ne nkwara ne bi ko dwale na no na emaya imi enu a omo nyina ko school samfo aduam SDA primary school no omo so ko dwale mu abla na omo pon school omo tranye ya nsuo na fa omo kire se ba ko to mu no na nsuo na efa no ana ba ko ye se wo ko yi no eno na nitranye ya no nso efa anu nti won mafefo na omo ko nsuo mu ho ekodwale ye no mu bi ne dim lika ba fie bebo mpanimfo amane na ba bi nsuo ne da na ufiri ho ba fie ne mu twe kakra nti bra ufiri ho beduru fie a omo dim lika ko ye no se de besi bi anya asia wie na no kura na omo koduru no omo kire se omo pei a no omo hu omo nti omo ya amamele ana amamele ne kire ba bi enkwala ne wo na omo ko hu omo nti bra omo hu omo no na ye se oma ye nyame dia na samfo aduam asem isi ye peso hu samfo aduam na ufiri be kwai na okofom na corona udru ma ye duanu akese animu na ye 20 town ye samfo na aduam na yakabo ma ye frɛ ne samfo aduam ho na sa arehu sem isi ye na ne benan na omo sie na amofra yi ne enu nyina wo samfo aduam Arusia arewosam wa esi samfo aduam na wotre se wodansini odi enchechemu we nyina da eto kokoto animu no ono kasa we ya pe na assembly member ogina mu ema adehia wo ho honorable Joseph Owusu enso edi ebi eto asosi yeah, the 21st no and I the next ye ko ye no na kwala mienu omo akoto one of the abandoned pits ye ni bujare ntem nanti ye ni tini yi omo but unfortunately yi omo no na oma ye nyame bia ne say ye dey krekre mo ba be sine
and then Yamia Dom Yin Pada, no say a person promo crabia. It's on my school for 30 years and 11 years since you don't move park in the school. Second, memory Munato, we and family since I school for him. The Dinas said the day in school, no Cassay, the day or more under Canoe school of Pakistan school for no education penny for you have a MC government, and no down about some members. I cracker or my promo crabby. Many mana a Google became Simuno, and yet I'm an abaco and I'm and also the and I am Mana Menu say, and for funny home. Omo abeye bi kra 2014 2016 na omo ticha hokoye unfortunately for yenye samfo aduam no ababi omo tu amana no nye yasase so eye ye ne adeda se kawudi mikromi amekyere wa wotra dankan ni twa yentem ho asase so amana omo atu ekọ omo jijeja ho na ma wenye we timabo yewura abo commander man ya na mo mbetu a omo befa so akata amana ho do ede da mesi when she has something ma me nya sa timene ni Arusia arawasam a esi samfo aduam ne Galamsey amana nkwadama ya wo ba Facebook ne so akwakwaya rahosam pa wonom emo na egugugugu ho amrantie etwa wonom ho ahie bi kura eye video ewo ho no otese honorable Joseph owusu akyerɛkyerɛ mu so sɛ de ade na akwakwaya ne de sra no ombɛsrɛ sɛ amna ne bi kura da kwakyɛ dodo yɛmna mɛkatakata so nkwada wo mpatabu ho sɛ nsuo ne kura won media gro ho achabru nsuo na akyɛ nanso Galamsey amna ne ntie ne wanhwɛ ya wayɛ wadwene sɛ wo bru nsuo no na ba bia wonam no Galamsey amna mu na anam be wiase na dia sama brɛ ho rahosam na wɔte sɛ samfo aduamɔdi emu amane ato yanimwe Posifor eden krata bia ba betudwa ya omo kyerɛ sɛ omati emrantie mienu ya kyerɛ sɛ efomso ogodie no ene sɛ won sɛ oman yiti nkwan aban ɛbɔ ka wo ye na wo hye ma miemie ni bi okrompo na kyerɛ sɛ keteke dia woto wo ma beti pon na oma hyase wo mu edi dwuma efomafo de kwadeba ba bi wo ho nso a empanyefo edi dwuma ahyehye na de no edi abo ne ade nyina guma we nanso no keteke no enyansi kwa no sɛ wo kwa kodi dwuma na enipa bi ne na momfitire ena wo mu ewie train na de no ene ho akade bia wo susu se hadwenye pa ya posifo ni abre wo ho na se dia kwakọ wie ne se mrantie mienu ena posifo nsa ka wo mo Ibrahim John ena Basiru Ibrahim ena wo makyere se wo makọ akosoa enade bi tracks be se miensa kasa kese wo ena makọ wie na de no de agum a wo mo de kwadwumako bi a wo bo kyese ewotema na eno no mo kyese dwumako no aye Ferro Fabric Limited yada eno ewotema empota video e wakohwe ye hu mesi obi bia race ka se eye mawe yo mo bra ye pa bra omo ba bewu no because omakwakoto amena mu say I don't think they can survive it obi ani de all ka found there no so adwentre at comment section ho se na be ya metumi akenkan e de ama obreni abra no nyina Kaisi social media handles ni nyina na Attention TV like share comment na subscribe to our YouTube channel adome go obo so se na be ya bibi biara e beto na e kanea onsa beka e ya de o share ma bonta bo me samra ne from ahima echa